Diplomatic Consultant Farouk Al Wahab ɛni nkɔmmɔ na yɛnya understanding from all perspective. Ɛdeɛn na ɛkɔ so? Enti yɛbɛkɔ so atena Ghana ɛma Russia Ukraine Russia Ukraine war abite yɛn? When are we going to have end to deɛ yɛhu Akoma yi? FM. Senior, Maame Moakye Moakɔ aba mmra Akoma FM. Kofi Asante ni biribiara bɔkɔɔ deɛ. Megye so. Fantastic. Megye so. I think about 2 weeks, 3 weeks into Russia Ukraine ntɔkwa, me ne wo di nkɔmmɔ extensively ɛwɔ ɛha ɛma yɛhwɛ the pro and cons ɛne ne yɛn mu a yɛaba abɛdu baabi a yɛadu yi. It appears sɛ yɛn misfortunes e deepen more ɛma ɛbite yɛn harder than even Russia ɛne Ukraine a ntɔkwa no asi ɛwɔ hɔ, our this part of the world. Mo na mo di mo ani di wiase ne saa nhyɛ nyinaa akyi. What is going on? How will it Akoma get better? FM. Da bɛn na nneɛma bɛyɛ yie despite Russia Ukraine? Okay, let me share, let me share a clip. It is true. So I think when some few weeks into the Russia-Ukraine war, no, we were an interview, and then at that time the topic globally, announced Ghana Airways, India as a third world war, baba. And I told you said there can't be any third world war. The third world war, no, either war of health and that's a very economic war. The reason is very clear. The reason is that after the Second World War, after the First World War, Cold War era, no, there were still Akoma territories, FM. not territories of the world. The real Second World War, no, in the 55 thereabout, no. Now there were a whole lot of countries and our territories are no bianco fire. And Russia, Europeans, no, wɔn dodoɔ no afiri Europe ɛna wɔn dwaneeɛ na wɔn ba Africa, ɛkɔ Latin America, Caribbean, Pacific, na wɔn kɔ yi alliance, predominantly French ne English ɛna edi kan. Wɔn kɔ Caribbean kɔ sisa lands, wɔn kɔ Pacific kɔ sa lands, East Africa, Africa, ɛna Spain fo ɛso ba Africa bɛfa Guinea Equatorial, bɛfa baako. Portuguese fo nso bɛfa five countries in Africa, country, I mean territories. Akoma French fo FM. French fo fa about bɛyɛ over 30 something, almost about 30 countries. English fo nso so wɔn mu wɔn fa about bɛyɛ 28, wɔn nso so fa. Ɛna Italians tribe bi ɛwɔ north anyiye, Libya ne Ethiopia anyiye. They colonized themselves. Ɛna French fo fa the North African countries no except Libya and then also Egypt. Wɔn fa Morocco, fa Tunisia, fa the French, Sahara and others. Now baabi a yɛabɛduru no, the whole world wide, including ɛpo no ɛda hɔ no, yɛni asase anaa nsuo a ne kɛseɛ te sɛ ne nsam a ɛnyɛ obi territory, meaning Akoma sɛ FM. the whole entire world space no, yɛni Greenland, yɛni Freeland a so yɛdi obi ne ɛnyɛ obi dea. And what does it tell you? It tells you sɛ the superpowers of the world, the French and the English and then certainly the Americans, these were the three at the time. Wɔn mu no, baabi ani hɔ a wɔn kɔ akɔfa land, especially American deɛ, ɔno koraa no, after the Second World War no, anyina de nso ɔkɔ baabi a still in the American continent ɛna ɔfa ɛyɛ fɛn Puerto Rico ne Panama ɛne Marshall Islands ɛne Solomon Islands ne ɛda America wɔ ama Africa. Liberia ɛnyɛ Americafoɔ ɛna ɛbɛgye yɛ, ɛyɛ American organization Akoma ɛna ɛbɛfa FM. Liberia. Nti America, 56 countries of the African republics ne nyinaa no, America ɔni territory. America Asia wankɔ hɔ. America Pacific, Solomon Island ɛna Marshalls ɛna ɔkɔɛ. Caribbean hɔ wankɔ hɔ. Ɔkɔɔ the Latin, the South American ɛwɔ mu belt hɔ kakraa no ɛna ɔmo kɔfa some of the countries like Panama ne adeade. Now Europeans, Germans bae, ɔba bɛfaa Togo ɛna ɔkɔfaa Cameroon ɛna ɔkɔfaa Namibia. But after the Second World War no ɔmu siiɛ no, ɛna English foɔ agyegye firi wɔn nsam, wɔn ne French foɔ. So they left Cameroon, they left Togo, ɛna ɔmu firi Namibia so English foɔ pam wɔn ɛde ma wɔn Akoma afaeɛ. FM. Wohwɛ Portuguese ɛne ada yi na there's nowhere. The only country superpower at the time was Russia. That didn't go to any territories in Africa. Wankɔ Caribbean, wankɔ Latin America, South America, ɛne wankɔ Pacific, the Australian belt ɛne yɛfrɛ no Oceanian states no, wankɔ hɔ. The only country a ɔkɔɔyɛ was in Asia. Asia no kɔkɔfa Afghanistan because sɛ na Englishfoɔ agye Afghanistanfoɔ ɛna dua mu nya ɛde nsia yɛ biribi abo wɔn gya wɔn hɔ no, ɛna Russia kɔfa baeɛ. Akoma Nti wohwɛ a, FM. the only country superpower that stayed in Europe to Second World War was Russia. Because there were a lot of countries I mean babies. Country like Poland koraa deɛ after the war no uh, Nazis foɔ no wipe from European map. There was no Poland. Russia na ɛsan de Poland bɛsii hɔ. Ɛna ɔkɔ kɔhwɛɛ Bulgaria, ɛna ɔkɔhwɛɛ Romania, ɔkɔhwɛɛ Hungary, ɛna ɔkɔhwɛɛ Latvia, Estonia, Turkmenistan, Tajikistan, Uzbekistan, and Georgia, ɛne saa Ukraine. Ɔfaa wɔn nyinaa. So it's Russia including the east, eastern part of Germany. And Russia wankɔ baabiara. So if you look at the global trend a, Russia is the only superpower and a bigger market player. Any territory biara, you need Russia or Rwanda, you need Russia or Caribbean, you need Russia or Latin America, you need Russia or Caribbean, you need Russia or anywhere in Asia, you need Russia in Mediterranean Sea, the Middle East, you need Russia ɛwɔ baabiara. So they stayed in Europe. What does it mean? Because of what they did, they were the people who stopped the Nazis during the Cold War era. Not the Americans, not, not the English, not the French. They fought the German Nazis and stopped them in Krakow, in Holland, in Poland. That enough is enough. And after they weakened and toppled the Nazis, you know, before America, before France, before the English, only by recovery from the back up to Germany in the border, only Nazis for it was Russia that did that. So therefore, after that, you know, when integrations of the world, it decided say, when former North Atlantic Treaty Organization, na yɛn stop ntɔkwa, yɛn stop wei no, Russia was given the overhead. Ɛna ɔsɛ ne territories na mo gyaa wɔn nyinaa, territories na Europe mo gyaa wɔn nyinaa no, ɔno na ɛka wɔn nyinaa bɔ mu, Georgia, Azerbaijan, Turkmenistan ne ayi nyinaa, Moldova mo nyinaa, Russia, including ɛyɛ Serbia at that time, Yugoslavia, ɔne fa wɔ biara ɛsɛ mo ntwɛn na mo nhwɛ mo. Ti sika na Russia wɔ na ɔde hwɛ saa countries no. Nti wɔn yɛ biribi a yɛfrɛ no Russia NATO Commission Agreement. Sɛ saa countries no a wɔne Russia keka wɔn bɔɔ mu, ebi ne Ukraine no ne adeade no, wɔn ntumi nyɛ join NATO no bi. It's like sɛ wowɔ association na wo papa ɛkɔ ekuro bi na wo nso so so ne ba no ntumi a wɔsi saa kuro no adwuma bi. Nti na the world agree sɛ yɛayɛ saa law no ato hɔ sɛ time a Russia Gorbachev Westernfoɔ no deceive wɔn Boris Yeltsin a wɔn break away Russian republics no, na agreement of sɛ Russia no member country on the front line a ɔne Europe border no obiara ntumi mmɛ join NATO except Poland. Nti saa agreement no ewiase nyi mfiri hɔ. And the same way na 1990 no Ukraine foɔ yɛɛ n'adwene sɛ wɔafiri wɔn ka Russia Federation no Russia ma no kɔe, but at that time na nyɛ era of Putin. Now abedu baabi a na wiase ancalculate sɛ the nneɛma a nnuane a ɛkɔ so wɔ Europe including even detergent a ɛpepa fam, including oil a yɛnom, yɛdi, juice a yɛnom, biribiara ne wɔ Europe, chicken nneɛma no nyinaa no, the world didn't know sɛ ɛyɛ Russia ɛna ne produce, ɛyɛ Ukraine na ne produce. Why? Because sɛ na obiara te Ghana a odi sɛ product made in Russia o, what is it? Idea da otimi is the Western mentality. Wɔn na ɛba ha. Nti wɔn na emu mu made in Portugal product, made in Spain, made in this. But Spain for product sɛ ɔyɛ tiles no, ɔkɔɛ na Russia no ɔba abɛtɔn no Spanish market. Ɛnam bi a ɛwɔ kurom a yɛfrɛ no chicken. Chicken bi a ɛwɔ kurom ha biara no, Holland ɔno n'asase wɔ wɔn mu farm ɛna ɔde afuo. France ɔnyɛ afuo, wɔn kɔfa Russia, Ukraine na wakɔtɔ chicken na ɔde aba made in France. Ɛnyɛ ɔno na ɛyɛɛyɛ. Nti ntɔkwa wei bɛ start no, the the, the emphasis sɛ na Europe foɔ mpɛ sɛ wɔn crash Russia. Nti mo kɔfa Ukraine ɛde na bɛyɛ NATO member. But agreement na ɛfrɛ no Russia Ukraine Commission Agreement no, wonyi mfiri hɔ. Sɛ sɛ mema saa countries nyinaa kɔ a, obi a ɔda NATO nka ho. Russia ɔka NATO ho. But Russia ɔka NATO ho sɛ ɔka NATO sɛ ɔnkura etuo ɛne NATO nkɔ ntɔkwa. Ɔkɔ humanitarian, ɔkura aduro. This is what happened. Nti the pressure of the world market ɛna Ukraine Russia war start yɛ papa an start as war. Okay. Ɛ start as military operation because sɛ na yɛ wɔ Ukraine territory bi a yɛfrɛ no Crimea. Crimea no wɔn se yɛn yɛyɛ Russians, yɛ deɛ pɛ sɛ yɛkɔ part of Russia. Ukraine sɛ dabi me ma wo nkɔ. Ɛna Russia sɛ time a mo mo kaa sɛ mo pɛ sɛ mo firi Russia Federation yɛ maa mo kɔe. Na adi nti na nipa over 3, 4, 5 million It is bigger than Swaziland and some countries. Ɔpɛ sɛ ɔba bɛ join Russia so ɔma no njoin. Ɛhɔ na military operations no start yɛ. That time no, na wiase ayɛ din because it was Ukrainians who were killing the Crimeans. Ɛna Russia ante aseɛ. Wante aseɛ no, ɛstartee operation sɛ, operation means sɛ ɔdrive ɛna ɔsake the Ukrainian army away. Ɛna Europefoɔ soo mu, yɛnte aseɛ ɛna ɔmo susu gya, Ukraine koraa ma mɛka NATO ho, ɛna Russia sɛ sɛ ɛɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɛneɛ mɛ invade Ukraine. Ɛna ɔyɛɛ ne invasion. The politics of the world, diplomacy of the world broke down down there. At that time no, na Europe have the chance to discuss with Putin and Zelensky. Europe had the chance to use the diplomatic corridor no sɛ yɛntena ase na yɛnka asɛm no. Deɛ ɛteɛ ara ne sɛ Ukraine, yɛbɛboa mo, yɛbɛma mo atuo, yɛbɛma mo agyan, yɛbɛma mo sekan, mo ne wɔn nkɔko. Papa, how do you fight with your master? It's not possible. Ɛna mo sesɛɛ sika, ɛna mo de kɔmaa wɔn, na mo de akodeɛ ne ntuo de kɔmaa mo. Ɛɛ, okay, mate. Saa na ɛteɛ deɛ a, adeɛ kyeeɛ no ara na Biden nso si ti si Europe. Yɛaban ne Russia. Yɛasanction wɔn mu Russia. How does America sanction Russia? Two superpowers of the world, the leaders. Wontumi nsanction ma no nyɛ yie. Okay, wontumi use international SWIFT no sika gateway ɛmfa so. Wontumi ntransfer sika nkɔ Russia, Russia ntumi ntransfer sika nkɔ out. Yɛayɛ wei sei, mo agyapadeɛ a ɛwɔ ha yɛafa. Russia ni bi a ɔwɔ agyapadeɛ a ɔwɔ England yɛafa deɛ ɛwɔ yi. Wokɔ ma obi sanctions a, apartment. ɛne yacht a ɛsi nsuo so ɛne saa nneɛma no na mokɔ maa sanctions. And and of course ɛno na ɛnam so a Chelsea koraa no the uh, Abramovich ɛtɔn yɛ yi. Yes, na makɔ makɔ mɔ sanctions okay yate but the world and the world so foolishly have forgotten sɛ yɛni billionaire except America no billionaire bɛyɛ three or four five bi the whole world no country has not even Saudi Arabian king the world billionaires no Russia Putin wa create what is called the oligarchs, wɔn yɛ 125, ebi nsi wiase baabiara da. Putin regime, wɔma ne regime no, wama asikafoɔ, yɛka nyɛ millionaires o, America wɔ millionaires, Europe wɔ millionaires mako mako, but multi-billionaires no deɛ, wayɛ mako mako 125. How stupid do you go and sanction such a country? Ɛwɔ ɛwɔ Russia. Yes. Wa wa kɔ. Abramovich ka ho. Nti wahyɛ da develop billionaires. Individual billionaires 125 a yɛfrɛ no the oligarchs. What does it mean? Meaning sɛ sɛ country no koraa tɔ fam a wɔn sika ntumi hwɛ ɔman no. Oh. Country no koraa tɔ fam no multi billionaires no and these are all what is called oligarchs from the Kremlin. What does it mean? Ɛte sɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo no Flagstaff House. Wɔse NPP government maba. Me deɛ yes mepɛ sɛ NPP foɔ boys bi yɛ yie na sɛ country no ho kyerɛ no anaa n'aban no ho kyerɛ no ɔma support wa create 125 hyɛ me Germany with all their money. Eti mebo saa saa phrase a ɛka no the creme de la creme foɔ no eh, if I'm right ah, if I'm I'm, I'm We're from the oligarchs. Yes. Creme de la creme de la l'argent. Yɛka asikafoɔ mu asikafoɔ a. Ah, creme de la creme. De la creme. De la Ukrainian uh, Russian word nti na ama nti ɛka sɛ dɛ dɛ sika sika mu sika twotwo wuro. No word. America ni billionaires ni tere. Yɛn nkɔka sɛ factory bi sɛ Mercedes Benz yɛ billionaire ɛnyɛ billionaire. Mhm. Ɛyɛ corporate millions. Okay, corporate millions. BMW ɛyɛ million ɛyɛ sɛ corporate millions. Nti ɛnyɛ ne dea, ɛnyɛ ne nini dea, ɛnyɛ obiara dea, ɛyɛ corporate company no na ɛwɔ sika. Ebi akɔ akɔfa sɛ Bugatti, company no na ɛwɔ sika, ɛnyɛ individual biara dea. But yɛka sɛ, sɛ me ne wo kasa yi, na wo se me ankasa, Abramovich ɛne ɛɛ ɛɛ wɔn a wɔkeka ho no, mhm. papa, ebi sika ɔde akɔtɔ a country ɛwɔ Caribbean. Ɔkɔ ne budget, yes of course. Of course, your Russia billionaire ne budget to kyɛ Ghana. What are you talking about? Ghana, Ghana GDP is 80 billion. Look at that. Abɛyɛ Russian boy a ɔno ne GDP, ɔno ara ne personal ɛyi yɛ fɛn sɛ ne assets ɛne ne money no it's about 300 billion dollars. Ɛyɛ 10 times than that. Sɛ sika na yɛkɔ akɔpɛ no wɔ ɛyi IMF sisi a no. Na papa sɛ yɛdeɛ nkwa deɛ yɛabɔ dam sɛm because yɛkɔ yɛkɔ akɔpɛ three billion ɛne yɛde ka ɛne yɛde ka yes ɛne yɛde ka four ɛɛ 400 billion Ghana cedis ɛne yɛkɔpɛ 30 billion aba abɛte so ka. Abira abira Russia billionaire baako ɔno ne sika otumi tua Ghana ɛhwɛ Ghana in such a country how do the world dare go sɛ wakɔ sanction ɛna Putin so wate yɛnkɔ sanction no so but mi wura fi sɛ. ɔno na ɛsɔpraa mo gas. Mo werɛ afi sɛ ɔno na ɛsɔpraa mo aduane, ɔno na ɛsɔpraa mo esiam. German yɛnyɛ esiam wɔ hɔ, Holland yɛnyɛ esiam wɔ hɔ. Europe so mo aduane ne paanoo, Europe mo aduane ne tomatoes, mo aduane vegetables. Vegetable biara sɛ ɛnyɛ Turkish, Turkey na ɛde vegetable bɛba Europe a. Veg Europe they rely on Ukraine and Russia for the vegetables. I see. Poland na ɛyɛ adeɛ, ɔno nso so na ɛsɔn ɛtɔn chicken. Chicken a ɛyi no kurom ha nyinaa wɔn kɔ so abɛgu hɔ nyinaa. Ɛnyɛ France dea, ɛmfiri Brazil, eh, Brazil sɛdeɛ wɔn kan, ne nyinaa yɛ Poland. Enti hɔ na nneɛma no firi ba. Akoma FM. Ɛna Russia ablɔko. Sɛ moap sanction wie a, me nso so mate. Na mmom, mobɛtɔ me, eh, me gas no anaa montɔ? Gas deɛ mopɛ. Europe yɛ 800 million populated country, the continent. Ohia 1.3 trillion cubic meters of gas every month. Biden baa Europe, ɔse ma montɔ Russia gas biom. Papa, Russia gas a montɔ no, America bɛma mo gas dodoɔ sɛ 40 million metric ton. Wɔn so what do you mean? 40 million metric tons in France koraa ne demand koraa bɛ saa, German demand bɛbɔ saa. Ɛna countries no bi ma wɔn nsa so yɛ paakyɛw. Yɛ deɛ nkɔ kaa Russia ntɔkwa, yɛbɛtɔ wɔn gas. Germany no ɔgye gyina mu no, as we speak, Germany Minister of Trade quoted, ɔno sɛ wɔne Russia di dwa. Na papa, yɛnhwɛ nkwaseasɛm bi sɛ bi, moama nipa no what is called sanctions. Mo se mo nsuo SWIFT, MT103 na yɛde yɛ international money transfer no, ɛni so, moablɔk no. Yet, seesei a me ne wo kasa yi, mo nyinaa European countries na mo mo kɔ bɔ Ukraine no, mo nyinaa mo tɔ Russian gas. Nti mebisa sɛ, Russian gas no, sɛ mo tua ka, mo de ma Ghana mo mu? Mo de ma Kenya mpɛnsa? Daabi, ɛhe na wɔn de sika no fa? So we are being fooled by the Europeans sɛ, wo nso wo ntɔ, wa sanction Russia. How do you sanction a country Russia na wotɔ n'adeɛ? Wotɔ no fa he? Nti now no, sika no a wɔn de kɔma Russia no, wɔn de ma Abramo, wɔn de ma, wɔn de ma Abramovich no. Nti oligarchs no sika baa na ɛba, ne nim sɛ, so ama ne kuro sanctions, yɛate aseɛ. Na mmom, sɛ wopɛ sɛ wokɔtɔ Russian gas bi a, fa kɔma Ramazan, fa kɔma Anatoly, those are the boys of the Kremlin. Ɔno no wɔ n'accounts ɛwɔ Union Islands, ɔno wɔ n'account East Timor, ɔno no wɔ n'account. Nti sika no a mode firi Europe ankasa ma Russia direct no, wode kɔfa billionaire no, agye tax anaa percentage of 7% na wagye w'akotua na wagye gas no. What kind of a joke? Na mo gu so, yɛde 2 million, yɛde 20 billion, yɛde ama wɔn, yɛde akɔma wɔn weapons. And you tie the narrations na ɔse, we are supporting Ukraine to defend. Papa, sɛbi ɛyɛ nkwaseasɛm sɛ obi yɛ etuo na ɔmfa ndefend ne ho. Wonka sɛ mema Ukraine mema wɔn sika na ɔnkɔ Russia na ɔnkɔ nkɔ ɔno nso nkɔ dominate. Ɔno nso nkɔyɛ invasion wɔ Russia na yɛnhwɛ. Okay. Yɛ start ntɔkwa yi, bisa ho sɛ, would Ukraine watumi atra Russia border? Watumi atia Russia border 1 kilometer baabi. Deɛ Russia aba abɛgye no, na wowie a, mo se ɛnɛ yɛtumi ayɛ dɛn, yɛayɛ Akoma recovery. FM. Papa, so obi aba abɛgye sɛbi mampɔn Akoma afiri FM. afiri Asantefoɔ nsam, wabɛgye eyi ɔfen so afiri Asantefoɔ nsam. Nyɛ sɛ asɛ wɔn san gye wɔn adeɛ a, anaasɛ wokɔ sɛ yɛ a, ɛyɛ ade foforɔ no ayɛ. Mimi bisa sɛ, the Europeans and the NATO, adɛn na wɔn ntɛm te na wɔn nwura Russia? Why have they not tempted there? Wowieɛ no, Russia yɛ free flow, airspace okom, international airspace okom. Now Ukraine su sɛ Russia NATO foɔ nkɔto Russia airspace mu because Russia, Ukraine wɔntumi nkɔ Russia airspace, ɔbɛte ne mu mmienu. But Russia foɔ da biara sɛ sɛ wɔn flight wɔn de kɔ Ukraine kɔ drop no, papa nyɛ Akoma nipa na ɛte FM. plane no mu. Nyɛ nipa na ɛte plane no mu. Ɔkɔ drop a ba abɛdu Kiev, o capital bɛ drop. Da bɛn na Ukraine bɛtumi akɔ Moscow? Wɔde dɛn na ɛbɛfa? Now NATO, wo ne Russia wɔ agreement. NATO fa with all the military might, with all the weapons no, ɔntumi ma Russia airspace. Woma Russia airspace a, ɛyɛ recipe of the world and the war. What does it mean? Sɛ Russia wɔ ne allies. Mo Europeans na sɛ Russia allies no, ɔmu bia no ɔyɛ NATO member. Mo frɛ wɔn the lunatic government, abɔdamfoɔ government. Wɔn ne hwan? China communist ɔyɛ lunatic. Nicaragua ɔyɛ lunatic, ɔyɛ bɔdamni. Akoma Mo na mo FM. ka ho. Cuba ɔyɛ lunatic. North Korea boy, Sum Hum Jong Song wɔyɛ lunatic, ɔbɔdamni. Pakistan wɔyɛ lunatic, ɔyɛ bɔdamni. Now India moderate ɔyɛ Akoma Chinese trading FM. partner. Na papa sɛ wei, Chinese army ɛso kyɛ the whole European army combined, including Germany, France and UK mu nyinaa ka ho. China fo nko army. Now Pakistan ne army it is about the fourth biggest in the world. North Korea ne population no ɔwɔ 56% wɔn nyinaa yɛ army anaasɛ wɔn yɛ military force. Na Cuba so so ɛ. Na yɛnka biribi sɛ Cuba koraa yɛ ketekete na America otumi call the bluff of Cuba wɔntumi andefeat no. Ɛna Cuba American territory Florida 100 kilometers no Russia fo akɔ abɛtena hɔ for 15 years ni sɛ wɔn defend Cuba ɛde wɔn ayi vessels abɛsisi hɔ. Let us not forget sɛ America is being clever and smart sɛ ɔnkɔka Russia because sɛ America ne Russia wɔ border wɔ Alaska. Meanwhile na Alaska land no nyɛ America dea, Russia na ɛtɔn land no maa Alaska na ɔgyee sika. Ɛna wɔn gyaa no man's land only 6 kilometers ɛde too mu. Ɔbaa bɛsia na ɛtɔn saa ɛyɛ island no maa wɔn. Nti Americafoɔ yɛ biribi sɛ wɔbɛdi Europe anim ɛna ɛna NATO ɛna ɛbɛyɛ sɛ na Ukraine wɔn wieɛ no wɔyi wɔn ama because ɛna ɔpɛ Europefoɔ no aweaken wɔn na after America sɛ wɔn di wiase 100 years na Europefoɔ bɛgyeɛ. Americans finding a way to dominate back again the Europeans. Ɛne na anyɛ adwuma. Na Russia no yɛ super power ɛna ɛnim ntɔkwa ko ɛna mama the background of the sika nkɔfoɔ ne te so. Sɛ Russia obi a wɔko no wote Ghana sɛ Russia Ukraine ne yɛn ho ahia yɛn, but Russia has never been even richer as now. Yeah, so wɔn sika no ho ayɛ den akyɛn even the Papa, US rubles no sɛ currency. woso ama no sanctions. Yeah. Nti ɔno ntrade in pounds, ɔno ntrade in francs, ɛna ɔno ntrade in euros. Nti mi na mɛtɔ me oil. Wɔn Russia ma mɛtɔ obi deɛ nti ɔso ɔyɛ self sufficient. Russia ma Germany mɛtɔ bankye, ɔma Germany mɛtɔ fula, ɔma Germany mɛtɔ oil. Wo na ɔtɔ ne nneɛma. Nti wo wɔ akyerɛ na wonya oil ntɔ no. Russia nam kurom hɔ, wɔn oil yɛ atete so. Akoma FM. Wo a wonya esiam ntɔ wɔ Europe no, Russia esiam ayɛ fo kyɛɛ first no. Nti wo ne no, hwan na ama obi sanctions? Na hwɛ deɛ esi ni sɛ Russia ne speciality yɛ cold war. Ne ntɔkwa ɔwo ne ebi ɔwo ne no winter time. Ɛna watete Europeans naa ɛna wapushi wakushi wɔn mu saa na ɔde wɔn abɛdu November. Sese ne gas a ɔde mɔm supply wate so. Sese ɔba Europe a obi apagya atɔ, obi apɛ ayi atɛ yɛ fɛn ne sɛn ɛɛ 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 coal. Ɔpɛ bi atɔ ɛna ɔpɛ bidie charcoal atɔ. Wote Ghana na wusu ɛna wokeka mu ɛna Ghana Ukraine Russia war. We are crazy meaning sɛ war whilst others are disadvantaged, others gain out of war. America sika onyaa ne wiase nyinaa yɛ world war. Na nkɔfoɔ ko no ɛna ɔsɛ mommra mommra momfa sika mmra yɛmfa nto Washington ma wo. That is the creation of the UN General Assembly in America. Eti country bi a wofeel so onyɛ safe no wode bɛto hɔ. Ɛna one country clever in Europe ɔsɛ me ntɔkwa me nko bi mede me bank wo a wowɔ gold asuo sɛ bɛyera fa bɛto hɔ ɛne Switzerland. Papa wate sɛ Switzerland wate ne din wɔ world politics mu ɔgye me sika momfa mmra me gua na nkwaseafoɔ monkɔko. America na ɛde bi yɛ Europe ɛna ɔgye UN sii ne nan so. UN General Assembly government biara of Europe biara ɔsan wɔ account wɔ America 1946 agreement. Nti Russia no ɔno yɛ single country and show unification in all this history ni nyinaa no against only Russia and still they are stronger. Wɔn ne no hwan na ɛwuki obi now Cold War November na adu no. Europe winter astart aggressively. Sweden ne Finland ne no ayi Iceland ne ayi no deɛ wɔn astart koraa no wɔn hyiki wɔn nya Russia nfa supply ne ma wɔn mu. What does it mean? Meaning sɛ ɛɛ NATO no ayɛ loss ɛna NATO no nso mo boa Ukraine yate, but they forgotten sɛ NATO ɛnyɛ country. NATO ɛyɛ members ɛna form NATO. Ebi yɛ NATO sɛ wɔn ne Russia ko deɛ a Russia papa onim ka biribi a ɛfrɛ ne NATO o. Wokɔ kan a onim sɛ Poland yɛ NATO no member. Wokɔ kan a onim sɛ Finland ɛyɛ NATO member. Wokɔ kan a mepakyɛ so ate adeɛ no ase. Mate ase ɛde sɛ paa. Pentecost wɔ mmaa kuo aba abɛka mo ayi wonim baabi a obi ate. Nti sɛ ɔkɔ na ɔmo yɛ asɔre a baabi a Pentecost wɔ biara no na wate asi wɔ mu so Nyame mfa nkɔ akyire but saa pɛpɛpɛ na ɛte. Nti Russia na ayɛ no prepared sɛ mo sɛ mbɛba deɛ a mete a metwɛn mo. Wokɔto bomb baako de toɔ sɛ NATO ɛnie yɛnie o yɛaba o. The next countries ɛyɛ Germany and then the Russia ballistic intercontinental ballistic missiles no ɛreach everywhere around Europe including UK. Ɛna woka sɛ yɛte anti missiles wiem a Russia kɔɔ wiem ɔkɔɔ orbit ɔkɔɔ moon na America nkɔɔ na UK kora bi nim hɔ na France kɔ ɔnyɛ mate kora wɔ Europe. Nti yɛka war in the air. America yes ɔwɔ modern machine but machine bi America wɔ bi a Russia wɔ bi. America fɔ MiG 31, Russia wɔ MiG 35. Ɔyɛ MiG na America nyɛ bi. Enti mo se mopɛ sɛ mo ne me face off a, adɛn na America paa a me ne wo mmienu yɛnim wɔ mu, wɔne Afghanistan koraa papa odwaneeɛ, ɔlusui. Wɔne Farajid in Somalia, America ɔlusuiɛ. Mhm. Because yɛka fight a, ɛnyɛ fight nko ara ne soro o. Akoma Russia FM. ɔbɛ face wɔ soro no, ɛba ground a, the only country ɔbɛtumi atra ground sɛ ɔne Russia bɛko street to street no ɛyɛ France. Hwɛ baabi a France wɔ na hwɛ baabi a Russia wɔ. Okay. Ɛsɛ ɔfight through Germany. Na Russia ɔma ɔmo mfiri hɔ. Mo nante na aba naa no sɛ wode plane na ɛba Russia border. Ɔbɛka ɔbɛka to into pieces in the air. France ntumi nsande Russia in the air. UK Royal Army ɔbɛyɛ bi ɔntumi nsande ɔntry koraa. Hwɛ baabi a UK wɔ ɔbɛtumi afight for ground na Poland kora ɔbɛtumi abɛtwam Russia foɔ bɛma no bɛtwam na waba hɔ. Nti Europe foɔ akɔ so wɔn ho big stupidness. Ɛna wɔn ama adeɛ no wɔde firi military operations abɛdu military wɔde abɛdu war. Na time na military operation ɛba invasion no there was still what is called diplomatic solutions na yɛ possible. Ɛna mo aggravate situation no by telling Ukraine yɛbɛyɛ sei yɛbɛyɛ sei ama mo now no Zelensky kam ɛna osu sɛ mo close Russia airspace ma no na wantumi ampie. NATO ɔne Russia hwan na ɛba akane? How can NATO stand sɛ ɔbɛ close Russia airspace? What I Nti mean sɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔclose Russia airspace a, Yeah. sɛ NATO de ne flight ɛkɔ line up the frontier ɛwɔ soro hɔ, which is also a recipe for any disaster, meaning sɛ the Ukraine Russia NATO Commission agreement sɛ never in the history of the world post second world war post cold war war a NATO bɛba Russia airspace nti saa agreement mu nkɔ yi ansa na watumi akɔ soro hɔ. Papa, this is the genesis. Okay. So the war no or destroy Ukraine ne ɛyɛ me ya innocent people ɛna ɔsɛn Ukraine infrastructure. Da bia wɔba abɛsɛe hospital, wabɛsɛe electricity, o bridges ogugu. Kyerɛ me one bridge Kyerɛ me one bridge a Ukraine akɔ Russia territory daabi. Baabi a ɔno no atiri so ɔbɛko na wɔse wowɔ hɔ a na watie CNN ɛno na wotie. Okay. BBC na wotie. Now, VOA na wotie. now, now, uh, senior abusuafoɔ sɛ bi afei na wajoin ne yɛ nea uh, ɔman Ghana deɛ yɛwura mu yi wobisa panin bi a ɔso ɛyɛ Russian Ukraine ɛyɛ Russia Ukraine tɔkwa and uh, no ɛna yɛ ne International Diplomatic Consultant Farouk Al Wahab yɛredi nkɔmmɔ no yɛnya perspective to it. Mr. Wahab, ma yɛmmra this yɛn zero in the discussion mmerɛ na memisa sɛ so the economic implication to the West African countries ama sisi a obiara rahye to the IMF sisi a Gambia yɛse fuel kora wɔn cars bebree they've grounded it wɔn nya uh, there are other demonstrations a ɛkɔ so wɔ Europe, France no mu nyinaa yɛ demonstration because nneɛma mu ayɛ den. South African, Egypt ne ade ade wɔn nyinaa redwane kɔ IMF because wheat ana Egypt foɔ nya ɛso ate by 80% a dodoɔ no ano wɔn hu deɛ wɔn yɛ. What is the economic implication? Yɛbɛfiri mu da bɛn? Ma yɛnya the Okay. perspective. Maame Shaw, first and foremost, Putin is investing the world economy and make Russia, China, India, nti na India foɔ sɛ adwebrɛ mo ntɔkwa no yɛmfa ho, America foɔ sɛ India mɛkasa na ɔnsa ɔnka biribi nkyerɛ Russia, India sɛ me ne Russia nni asɛm, mɛtɔ wɔn nneɛma nnɛ mɛtɔ wɔn nneɛma kyina, countries wɔn ne Russia wɔ alliance no papa wɔn wɔ ahotɔ, Africans including almighty Ghana. Sɛbi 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 yɛyɛ nkwaseafoɔ. Nkwaseafoɔ a yɛyɛ ne sɛ nka Russia ne Ukraine ko no the turn of the world to feed Europe is Africa. The mm. turn of the world to feed Europe is Africa. Mm-hmm. Nka yɛn mmom na ɛsɛ nka efidi Europe. We supposed to be benefiting from this war because that is what the Americans did. They benefited from the First World War. They benefited from the Second World War. Okay. The war no, ɛna fɔ bɛɛ kurom ha before the war Second World War sagranti mu wɔn bɛsesa Ghana fɔ nkokum wɔn aso sisi yɛ no wɔn bɛ wia yɛ gold ne diamond the same thing owia the whole Africa ɛna ɔde kɔto yɛ ɛnyɛ sɛ UK fɔ mɛkyerɛ yɛn ne pounds no ne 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 resources bɛn na ɔde back ma pounds ne yɛ stronger currency ɛyɛ gold ɛyɛ ɛna gold ɔwɔ diamond ɛne ne gold no yɛtu gold ɛwɔ London yɛtu gold ɛwɔ Leicester yɛtu gold ɛwɔ yi nti wɔn bɛsesa nneɛma na wɔn de kɔ back yɛ now sɛ wo an take advantage of a war you are foolish because sɛ sesei every milk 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 dairy product milk a yɛnom a ɛkɔ Europe papa Kenyafoɔ na ɛde kɔ. Okay. Ghana yɛ anantwie no wɔ yi, Burkina anantwie wɔ yi, Nigeria Kano na anantwie no wɔ yi. Kenya na supply Europe milk. Flowers a yɛde sisi dɛm Kenya na supply no. Ɛne yɛfrɛ no sɛ pear a yɛdie, green gold. Kenya every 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 5 hours biara no cargo efiri Amsterdam bɛfa pear, ɛbɛfa oil, ɛ milk, ɛbɛ bɛfa corn, maize oil kɔ Europe. Nti sɛ yɛka country a, yes, ɔno nso bɛpa ne nsa so so wɔ su, but countries no bi benefit. Wote Ghana ha, mebakyɛw, wo sɛ aduane bɔ ayɛ den. Ma me musa sɛ, gari, Ukraine foɔ na ɛyɛ ma yɛn? Banku, Ukraine foɔ na ɛyɛ ma yɛn? Never. Bankye, Ukraine foɔ na ɛyɛ ma yɛn? Tomatoes a asɛe wɔ akoma dan, Ukraine na yɛkɔ import no. Okro a yɛtu gu no, Ukraine na ɛyɛ. Na ha, na wote ha, His Excellency NPP NDC combined government a wɔn te parliament, wɔn se yɛn fam wɔn abo wɔn nim nyansa no. Mimisa wɔ adeɛ baako. Countries a wɔnyɛ sika wɔ wiase, China ɔ export tomatoes, ɛyɛ traditional export, ɔgye sika. Pepper ɛyɛ traditional export, ɔno na ɔnso de nya ne sika. Kyerɛ me, as a journalist, a country with such a balanced rainforest, such a balanced weather, wowɔ only two weather. Weathers na wowɔ no ɛyɛ rain and then also a dry season, but ɔsa wɔ occasional rains ɛna asa wɔ sun. Nyame de ama wo, ɛna wɔ river bodies. Maame musa, ɛyɛ dɛn na country bi te sɛ Saudi Arabia, ɔno ɔyɛ desert land, ɔnkotumi tomatoes? Wo tomatoes no dua, farmers no na dua, aban nto tomatoes. And this country, they are only exporting adeɛ baako a yɛfrɛ no cocoa. Now, sɛ ɛkyina Ghana cocoa farmers decide sɛ yɛbɛtwa cocoa agu na yɛde adua bankye akyerɛ no, Ghana source of income wawie, country no aba na wieɛ, because sɛ gold ɛnyɛ wo dea, woyɛ custodian, woyɛ gyimifoɔ, wohwɛ sɛ kɛkɛ, ɛnyɛ wo dea. Obi abɛtu gold awie no, odu airport a, ɔsɛ mekura 5 kilos na wo mmɔ mu deɛ ɔpɛ nso akɔ work duty na wagye a mega sum of money. Ɛno ne wade timber, woyɛ gyimifoɔ, esisi wo wiram na nkurɔfoɔ atwa na wɔn de kɔ Takoradi na wo abɛgye ɛdɛn export tax. Ɛno na wopɛ. Clinker ɛwɔ asase wɔ si, bauxite, wotumi the whole land region ne nyinaa de ma bauxite for ɛbɛ $25 million. Woyɛ gyimifoɔ. Meanwhile no, you are not thinking of how sɛ nneɛma a yɛ crops, yɛka crops back to back. Wobɛtumi atɔ tomatoes, wobɛtumi atu tomatoes three times a year. Tomatoes ne cocoa de ne na mfasoɔ so from economic viability sense a yɛwɔ president, yɛwɔ vice president, yɛwɔ economic minister, they don't have that common, excuse me, idea sɛ mímí dua, mímí dua ginger, ginger on the world market, ekuroma land n bɛma mi ginger back to back three times a year. Saa three times a year no, obi akɔdua koko, yɛtwɛn no one, 3 years, 4 years ansa na wabɛtwa koko. That time na ginger sɛ na waproduce atɔn. Nti from economic sense of view no, ginger so wɔ mfaso kyɛ koko koko. From economic point of view no, sɛ wo invest wɔ ɛyi mako mu a, mako wɔ sika because obi adi mako wotu anɔpɛ yi ɛnkyɛ bia ɛyɛ Akoma FM fo fufuo. Saa mɛ mu kasa kura meyɛ sure sɛ dabe wodi wokɔdi fufuo, obi adi mako. Yes, menim sɛ mo hɔ boys no pɛ fufuo. Ah, boys no pɛ fufuo asɛnso ne yɛfrɛ ne sɛn, efie nkwan ne nyinaa kɔ. Hwan na ɛni fufuo a day? Hwan na ɛni tomatoes a day? Na mo mu sɛ Akoma FM workers sɛ nnɛ obiara nkyerɛ deɛ wanom Milo nine, obiara nom Milo. Nti Milo ne koko ɛne ɛyi ɛyɛ fɛn sɛ ɛmɛko deɛ na ɛfa so. Nti what we some of us are saying sɛ yɛyɛ nkwasiafoɔ na yɛsɛ yɛn ho akyerɛ yɛn. You have to produce. Ankɔfoɔ produce, farmers produce for free. Wo sika nam wɔ akoma bɛn, wo sika nam wɔ bɛgorɔ, wo sika nam papa miami do tomatoes 5, 5, 7 acres ɛwɔ Nsawam, nya billions of boxes papa na ɛnya baabi ankɔtɔn tomatoes no. A box of tomato ɛtɔ ne 1100 no, it's be 80 Ghana cedis. Aban bɛyɛ na ɔse ɔntumi ntɔ tomatoes na ɔnyɛ no sɛ deɛ ɔtɔ toma ɛyi no nkɔnkɔtɔ no European market at the time European foɔ ho hyehye wɔ mu. Aborɔbɛ, watena hɔ ama yɛaka akyerɛ sɛ waborɔbɛ mmoa wɔ mu, nanso so France fa bɛyɛ company Blue Skies every day wɔde Ghana waborɔbɛ no a wɔsɛ mmoa wɔ mu aporɔ no, wɔde more than two five cargos ɛna de kɔ airport. Adeɛ bɛkye na ɛwɔ Carrefour market ɛwɔ Switzerland, ɛyi ɛfɛn sɛ France, na wasupply wɔ the whole Europe. Obi a ɔdɔ aborɔbɛ biara wantɔn no wɔ street so a, deɛ aka ɔhwie gu. Country bɛn na ɛtɔ watermelon kyɛn Europe? Kɔ Kintampo, amangoguo nyinaa no, ne nyinaa te gu, ɛso ara na abu dua no ato ato fam. Sɛ ɛnyɛ gyimii a, what are you sitting there crying over cost, over war, abere a wɔ nneɛma ɛsɛ wo na nka supply saa wei. Sɛ wode vegetables kɔ a wogye foreign reserve. Nti one, yɛ balance of payment deficit no da bi ɛda mu because wɔn export biribiara. Ɛna balance of trade deficit no, aborɔfo de nnua abɛgu yɛ so womfa hwee nkɔ. Such a country wonkɔ IMF. No Messiah, not a prophet Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, not Anabi Isa, obiara na obetumi aba abɛsave Ghana's economy mm -hmm. if we are not prepared to export yɛ crops. Na yɛnhwɛ country te sɛ Cote d'Ivoire. Ghana cashew yɛsɛ non-exportable, eh, non-traditional. Cote d'Ivoire was supply now no, waba bɛyɛ the third fourth biggest export country of cashew in the world. Cote d'Ivoire aban kɔkɔtɔ palm nut abɛ government no ɛna spɔn ɛɛ dɛn ɔtɔ te sɛ deɛ tɔ kokoo no nti kurani bi anu a ne ho akyerɛ no Cote d'Ivoire na wa export Cote d'Ivoire banana wɔn no yɛ one the best and the second leading in Africa ɔde kɔ a Sɛbi, ɛnyɛ sepa na yɛde ma no, yɛma no dollar anaasɛ yɛma no euros. Hwɛ nneɛma a Cote d'Ivoire nkurɔfoɔ ɔyɛ. Wokɔ Ghana port a, only cocoa, cocoa no nso a wokɔgye no papa, syndicated loan, adeɛ a wonya nduaeɛ nya nsoeɛ na wakɔgye ho sika na ade aba abɛtua government workers salary. Nti ɛno koraa ade ka. Nti bɛba no, na mo abɔ no nti no, mo adjust just. Weighing machine na wɔde ama produce buying foɔ buying foɔ na wɔn akɔ na wɔn asa akɔ bu akuafoɔ no. Ghana kuani bɛn na wɔn sɛ ɔbɔ bet a ɛnteeɛ. Kyerɛm kuani a ne mpaboa ɔkɔ adwuma a ɔkɔ afuom a ne mpaboa no left ne right ne nyinaa yɛ pɛ. Kɔ fie na kɔkɔ hwɛ wo nana wo a me ne wo kasa yi. Ɔne wo papa ɔwɔ akuraase. Ɔde bet watwe mu ama no ate. Ɔbaa ne dua baako da nti na ne yere so bɔdeɛ. Wɔn mmienu nyinaa kɔn akyea. Na wasan aba fie. Hwɛ aduane a wɔdi. Ɛbɛyɛ dɛn na ne mma nyan? Na sɛ ofi sɛ ɔkɔ kɔtɔ ne tomatoes wɔ wuram hɔ bɛ prepare yɛ ne product of Ghana kɔtɔn. Wokɔtɔ ne mako na akɔtɔ ne nkruma a, nti ɛwɔ farm ahia no. So you don't need to rely on cocoa, you can rely on cash crops Alhaji ma me as a short add term. up to your bit sɛ as we speak every year Ghana kra tin tomatoes 1 billion worth of US dollars. Na wo wie a, every year nso so no, woto more than US$2 million worth of tomatoes to gu. Because abere aporɔ. Because abere aporɔ, obi ankɔtɔ. Wokɔtɔ obi di a ɛyɛ carnated a sugar wom. Wososo adua bi a ɛyɛ organic wotu gu. Wonam from Sege, from Prampram Junction up to Dabala Junction in the Volta region. Hwɛ edu this season a, hwɛ mangoes paa, organic mangoes esi kwa ho. Hwɛ watermelon yɛhwie gu kwa ho. Kɔ Ekumfi area, kɔ Mankesim Road, watermelon yɛgya gu kwa ho. Wɔbɛtɔn ne antɔ a wɔnkata so koraa. Kɔ Ghana, wopɛ sɛ obi wia w'adeɛ a, wokata so a obi wia, wobue so a yɛnwia. Wɔn abiebie ɛna esisi kwa ho. Amango wotumi kɔgyina Volta. Mango wobɔ abɛn a obi ama a, ɔfa kyerɛ sɛ wɔn a ɔyɛ distress fa bi kɔ wopa fa kɔdi. Because obi antɔ. Can't you buy these things from the farmers, prepare, box it, make it nice, get your graduates wɔn nso wɔn mpɛ adwuma nyɛ no, for house na wɔn take trip. Wɔn box so. Yɛnya made in Ghana product or product of Ghana. Yɛmfa nkɔ European market sɛ Europe wɔn ho akyere wɔn. Where do they rely on? Wɔgye aborɔbɛ from Ecuador. Wɔgye tomatoes from Mexico. Wɔgye tomatoes from El Salvador. Wɔgye tomatoes from Philippines. Wɔgye tomato from Thailand. Between Thailand and Europe and Ghana, wo bɛn Europe 5 hours no. Ɛnyɛ gyimi a, could they go to Mexico and bring tomatoes? Now abɛka sɛ Ghana Ukraine Russia war, Ukraine Russia war. We have to beat the hell out of all our MPs. The MP bi anu obi tuma watuma gyina m'anim aka saa asɛm no akyerɛ m because they don't understand, even they don't know even West Africa. Wobi san Togo president obi tuma bɔ Cote d'Ivoire president obi tuma wobɛbu sɛ president ne werɛ fi busa ne Niger president ɔsɛ ne werɛ fi busa ne Sao Tome and Principe president onim busa ne Guinea Bissau president onim. Why? Because ɔnyɛ politician enough to understand the region and the integration. Deɛ onim so ɔte parliament ɛyɛ dede yɛyɛ deɛ onim so abɛtena radio station sɛ bia keka nkwasi asɛm. They are a bunch of ignorant people. So you don't come and cry over Russia. Wɔn a wɔkɔ no ntɔkwa no, wotumi nyɛ sika sɛ na me nko yɛ. Wo a wote. How many miles away? In any case, politician, bisa every politician ɛsɛ ɛdɛn na Ghana yɛtɔ firi Russia before the war? Biribi anu atɔ firi Russia. Biribi anu a import from Russia. Biribi anu a woso de kɔma Russia. Between you and Russia no, yɛwɔ international bilateral agreement. Yes, yɛwɔ international diplomatic agreement because of Kwame Nkrumah relations with Russia at the time. Woyi wei nua firi hɔ a, ɔnyɛ wo direct trade partner. But Chinese yɛ wo direct trade partner because ɔtɔ junks ne sɛbi nneɛma from China. Nti sɛ Russia ne Ukraine ko a, look at what you benefit by selling to Europe. Don't sit here and cry. Sɛ obi a widow bi a ne kunu awu. And that's what we are doing. Russian Ukraine war, Russian Ukraine war. No, aka abusa sɛ the basis a ɛdeɛ na na ade kɔma Ukraine nil. Ɔse yɛnyɛ esiam. Yɛnyɛ esiam aburo no egu Afram plains na wama aburo no aporɔ no yɛde yɛde abosea na ɛyɛ ɛyɛ flour. Aburo no egu bɛkorɔ bɛborɔ no yɛde abosea na ɛyɛ. Baba kɔ sɛsɛ dwuma se bayerɛ a yɛato agu fam. Kɔ adwira kɔ kentantɔ. Abra bayerɛ bayerɛ ɛyɛ chips. KFC, Burger King, all this McDonald's nyinaa ɛyɛ chips. Wo deɛ wonim nyansa sɛ moka nkyerɛ sɛ aborɔfo yi mo potatoes no koraa no yɛwɔ bayerɛ ɛdɛ kyɛn saa. Nti monyi bi na monka bi nhwɛ. Mhm. Nyɛmmerɛ mo bayerɛ. Rada no Ghanafoɔ mma ɛte aburokyire no na waba ha na wabɛtɔ bayerɛ kakra 25 kilos, 40 kilos, 50 kilos na ɔde akɔgu afro shop na ɛno nko ara na ɛdie. Bayerɛ no yɛantɔ wɔ Tamale a yɛdi gu, yɛto gu. Ne yɛtumi nya minister Ɔfa Greek, wɔn tim ka sɛ yɛmmɔ yɛn aba so. Afe wei, aban nhyehyɛe pa sika aduane aba, yɛdi bi to bi gu. Kwasi asɛm akwakwa. I'm sorry, without any ayi. Reservations. In fact, poultry and meat a yɛkra de firi amanane Europe ɛyɛ 4 million US dollars per annum every year. Burkina Faso yɛkra 100 million worth of tomatoes and the free Burkina. Tomatoes and onions. Yes. Tomatoes and onions. onions. Dry savannah land. Aye. Oni landlocked. Landlocked country. Ono ma tomatoes. Landlocked country. Ono no ma eh, onions. Landlocked. Burkina nsuo tɔ once a year. nso Ghana nsuo atɔ the whole year saa ma sisi akora yɛ nyanyame kora ɛbɛka sɛ oho. Nsuo atɔ ma nkurɔfoɔ da abɔnten obi wɔ hɔ a ɛyi sɛ ne sum yɛ so no. Sumiiɛ no amu no a ɔde bɛda ase no, ɛda ne tiri so na ɔgyina hɔ. Because ɔmpɛ sɛ ne sumiiɛ bɛfɔ, wonnya sika ntɔ foforɔ. Wo such a country, wo so hia ɛwɔ aduane ho. Because sɛ ɛkyɛ sɛ yɛn ɛkɔ. Na after bɛyɛ last 2 weeks a, wɔn tomatoes so mmaa no tu gu market hɔ. Wokɔ Agbogbloshie, yɛato no egu hɔ saa, wɔn mfa nyɛ hwee. As we speak, market no asaa dry. Tomato season atwam. Tomatoes boɔ yɛ den papa. Ne yɛntumi nyɛ aban sɛ me deɛ me so mɛyɛ trading na mmom tomatoes no metɔ no mayɛ bigger warehouse ɛte sɛ Americafoɔ bumper ayi no bumper stock no buffer stock no nti metɔ na mayɛ cold rooms ɛnyɛ free refrigerators cold rooms na mede tomatoes no matɔ excess afiri kuani biara na mede gu du dry season no a matɔn de abɛki sika aban wontumi nyɛ Wo domestic and local content no, deɛ he na ade bɛnya sika? Na wo deɛ deɛ onim ara ne sɛ, country a wo population ɛyɛ 35 million, wo population no, emu 600,000 pɛ na ɛyɛ adwuma. Nti wote tax no a, ɛyɛ dodoɔ sɛn? Nti wosɔre a, obi bi a wɔ wiase Nti Ghana no, yɛne a ɛyɛ adwuma ɛnnu 1 million. Dabi, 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 oh. A yɛte na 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 yɛtumi atetoɔ ɛde atua. Public and civil servant all put together 600,000. A country of 35 million. Nipa bɛɛ million na egu Kumasi kwan ho tɔn adeɛ. Accra obi agu kwan ho na ɛtɔn adeɛ. Wo mu sa ho sɛ what can I do to mitigate? Ɛma na egu kwan ho. So odi sɛ so ɔno adɔ tomatoes even one pole. Ɛna aban bɛba abɛtɔ a ɔba abɛtena kwan mu abɛtɔ doctrine. Boy bɛn na onim sɛ okuro odua a nkurom bɛka mu ho abom kɔ ala de asase no yɛntɔ. Free land. Obi a wɔ abusua asase. Ghana asase baabi a efie koraa wodua bankye a bayerɛ a ɛba. Nti can the government through the Ministry of Trade, where is the Ministry of Trade? But aban bɛka kyerɛ sɛ wɔde planting for food and jobs ɛde bae. Papa, planting for food and jobs. Plant food no, jobs no ne the worker. Owia food no, woyɛɛ ne dɛn? Woyɛɛ ne dɛn? Please, they shouldn't come and tell us bullshit. Wọn na ɛka sɛ Ghana ɛkɔm de yɛn. We've never been hungry. Mm-hmm. We are only we have choices. We have never, as a country, been hungry, regardless of 1983 famine and no, no, the bushfire, which is a natural issue. Apart from that, no, kurani bɛn na ɛte Ghana ɔka sɛ ne kurom aduane ɔntumi ni. But watena ase a orchestrate sɛ obi bɛ bi te mampɔn, obi te farm community ɛte sɛ dua yɛ ankwanta. Ɔno amu mpɛ bayerɛ ne bɔɔdeɛ biem. Indomie, what kind of a joke? Nigeria. Obasanjo yɛ n'adwene sɛ me mɛyɛ poultry. Wɔstɔpoo importation of frozen chicken. Hwɛ Nigeria frozen chicken na wɔn import was in billions, multi billions of dollars. Ɛna Buhari nso bɛ stop importation of rice. Because Buhari don rice. Ah. Abacha don rice. IBB, Ibrahim Babangida, wokɔ Mina, makɔ ne kurom, makɔ n'afuom, the biggest rice farms. Enti they make policy to benefit. Ghana president biara mɛkyerɛ me n'afuo. So you don't have the balls because you are not a farmer. The biggest crocodile farm in the whole Africa, ɛyɛ Obasanjo dea. The biggest poultry farm on the African continent, woyi baako bi a ɛwɔ Egypt a, ɛyɛ Obasanjo dea. Enti no importation of poultry feeds. That is how the Nigerians made their laws and it has worked. Buhari bɛwie ne government next year na wakɔ akɔtena fie. Aban no ɛyɛ executive law na ɔsan de to ne nua ba Abdulsalam o Tinubu o wɔn nyina obiara wɔ asase a wɔde adɔ afuo so they will not dare touch that kind of a dial. Ɛno bi na ɔde too Benin border mu a ne yɛte kurom a hee ɛna Buhari mu adeɛ ne yɛsu yɛyɛ agyimifo because sɛ ɔno no se yɛde ɛdɔ afuo ɛnɛ yɛne Nigeria farmer a papa odua odua yɛfrɛ ne sɛn odua ɛmo a ne ho ahia no yɛni bi ɛwɔ Nigeria because one population of nearly 300 million ɛmo bi a ɔbɛdua biara no ɛbɛtɔ obi dua agusi ɔde ayɛ billionaire. Obi dua biribi a ɛwɔ Nigeria biara no a yɛ import biara no, papa obi a ɔyɛ biara no, wayɛ yie. Nti sɛ ɔdɔ agusi farms a, hwɛ Nigeria fa mala, agusi ne ayi wɔn die na ɛba no, ɛbɛyɛ dɛn na ehia no? For local consumption, taking advantage of your population, that is the Chinese way. Sɛ memfa bi nkɔ abɔnten koraa no a, me population yɛ to sell. Papa, ehia no wɔ henfa? Ehia no wɔ henfa? These are simple simple things. Mokɔfa economic theory of Paul A. Samuelson and Adam Smith mu a yɛatwa mu more than American time over hundred years no, saa theory na ade ba abɛgyina radio so na wɔbɛka sɛ economic bulletin. You are not practical enough and you don't understand the physical practical. Ma me ma wo an example. Woka sɛ Ghana yɛ farms bi ne yɛfrɛ no Avetime. Ae, Avetime rice. Okay. Abatimɛ Farms no, Professor Mills na ɛyɛɛ, mebɔ a? Dabi, ɛyɛ Jerry John Rawlings. Jerry John Rawlings ɛna Professor Mills nso so ɛbɛhyii mu mm. ɛwɔ Southton hɔ. Yeah. Wonim biribi? Mm. Bisa sɛ Abatimɛ Farms no wɔ yi. Seesei, deɛ ɔyɛɛ Kagyetia, ɛmi sɛ Kagyetia, ɛɛ ɛɛ what is it? Pemba College overhead no. Yeah. Chinese construction company no ɔyɛɛ. Aye, aye. China construction no. China Geo, yɛfrɛ no China Geo Engineering Company. Yeah, China Geo. Ne director no, yɛfrɛ no Mr. Fong, Joseph Fong. Ɔno na ɛyɛ the owner of Abatime Farm. Papa fo wɔn kɔ hɔ no kɔhwɛ. Wakɔ akɔtɔ. Wɔtɔ farms no, owieɛ no, ɛna wayɛ the biggest fish pond ɛwɔ inside. Ne fish baako ɛnsɔ street of Accra. Ne fish straight away to Tema port. Straight away to Avgo for shipment, either live or package. Na ne farm ne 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 rice no, China foɔ ɛte airport ɛna wɔn retwɛn the organic rice from Ghana. Wososo so wopɛ perfume rice na adi because ɛni yɛ fitaa, aduro wɔ ho, ɛno na wopɛ. Wo mma ɛtɔn mo, obi atɔn perfume rice. Avatime farms rice na ogyaa no hɔ no, Mister Fong ɛyɛ sport me ɔbrɛ me bi da biara baba hwɛ adeɛ wei sei. And and indeed ɔyɛ China ni nti sika no nyinaa yɛ a ɔde ne nyinaa kɔ China. Papa ne sɛ wagye free zone wo ɛmo no so mpɛ nti ontumi ntɔn ne ha wate wode free zone ato so nti otumi export 70% de kɔ 30% no Ghana ni bɛ na di Ghana mo nti ɔsa de ne nyinaa ka ho ɔde kɔ ɔde kɔ wie a na ɔno sika na obenya no. Na watɔ rice wɔn kurom deɛ no bi wakɔtɔ gu Vietnam na ɔde abrɛ wo. Wasa agye double. Akoma FM. Mpakyɛ sɛ ɔte story no ase. Me me yɛ koraa su papa me dɛ me werɛ koraa hɔ. Na me ne Mister Fon Akoma FM. ɛne a certain foreign minister bi a sɛ biribi a ɔnni hɔ biom seesei because regime akyɛngyi. Ɛna me ne no ne Mister Fon yi a meka no asɛm yi yɛkɔɔ Gabon. Mede no kɔɔ Gabon president kɔ ɔno ɔpɛ project no biara sɛdeɛ ɔyɛɛ no ha no ayɛ. Yɛkɔ yɛkɔdaa Radisson Blu Hotel ɛwɔ Libreville. Me ne Ghana minister yi sɛbe ne yere ka ho ɛna Mister Fong yɛyɛ nnipa four. Yɛkɔduru hɔ no adeɛ kye anɔpa Radisson Blu yɛkɔ buffet. Yɛkɔɔ buffet no ti asɛm yɛ yɛ yie o yɛkɔɔ buffet no ɛwɔ a wonim minister wɔ hipo Akoma nam FM. ne yere ayi nam wagye wei a plate no so ɔfɛ wahipo no sɛ a honorable ɔsɛ eh, buffet deɛ nyaa no adi no kɛseɛ nse mate yɛbɛtena table ho ne ɛne Gabon government official bɛyɛ meeting breakfast meeting nti ne wɔn nya mmaeɛ Mr. Fon abɛtena ase magye me tea jug ɛwɔ ɛsɛv me tea minister agye ne tea ne nsa agye coffee yɛde sugar ne biribi abɛsi hɔ Mr. Fon ɔsɛ mɔma m hot water ɔgye hot water si nsuo mu bag ketewa bi sɛn kɔn ho akwa deɛ ɔyɛ Prempeh College overhead na meka no asɛm yi o China China Geo China Geo see you ɛna oyii oyii ayi firi ne bag mu yɛfrɛ ne sɛn small ayi polythene bag bi oyii yɛ yɛ deɛ yɛde kyekyere kenken bi white one bi mm-hmm. yɛayam substance gum ɛna mu sɛ Mr. Fon what is this Owiee no ɔde ne nsa toom te sɛ deɛ Ghana yɛ anaasɛ deɛ ɛnoa abibiduro no. Ɔsaa bi na ɔde guu ne cup no mu. Ɔhwiee hot water de guu so. Na mese Mister Fong, what is this? Minister no anim, sɛ ɔtie bi a, ɔfiri Kumasi hɔ. Ɔka kyerɛɛ yɛn sɛ, you people are stupid. Na ɔno na edi atɛm no. Minister, minister no ka ho, mɛsɛ mɛka ho, ne yere ka ho. Ɔse you people are stupid. Papa nim ade ko deɛ. Ɛde ade a. Prɛkɛ sɛ ayayam. Oh wow. Ɛna ɔno akyekyere no ɔrɔba mu na kyɛ sɛ ɛno na ɔyɛ ne breakfast. Ɛna minister sɛ ɛgya ɛyi breakfast deɛ wunya no adi no wakye kosua ne sausage ne ɛna yɛahɔn no bentee. Ɛna ama ne kɔfe aka ne yere kɔfe no nso agye agye tea ne milk. Mr. Paul sɛ ɔse sɛ sɛ ɔne China nkurɔfoɔ no ɔnso already wɔn mu ntɛm kom life expense expectancy no ɛbɛsa akɔ high ɔbaa Ghana ɔno mpɛ kɛsɛ 40 years ɔnkɔ hospital da. Ɔse pɛ kɛsɛ yɛ sugar ɛno ayɛ ne sugar ɛdɛ dada. Akoa yi num sugar no afei deɛ ɔnom ne prɛkɛsɛ ne nsu fie te no yɛn nso so nea ɛkɔ bi ɛte hɔ bɔm aduane no da yɛ yam. 3 days ni hɔ Mr. Fon da biara prɛkɛsɛ ɛna musa nsa ɔse ɔni family member ɛwɔ China saa tea na Chinese foɔ de brɛ yɛn no ɔnum bi da na ɔnum bi da since ɔnim Ghana. Na mimisa sɛ, yɛtea sɛ China green green tea. Wokɔ yɛ mall ne ade ade a, ɛno nko ara green tea no nko ara na yɛnom. Enti obisa yɛ sɛ green tea na yɛnom a yɛtwe no, China nipa kɛseɛ dodoɔ sɛn na ɛwɔ hɔ? Nipa kɛseɛ dodoɔ sɛn na ɛwɔ China wɔn wɔ chemical wɔn tumi yɛ green tea ne nyinaa yɛ chemical ɛna ɔde brɛ yɛn. Na ɔno no deɛ Prɛkɛsɛ a export de kɔ no, da bia ɔde ne cars kɔ a prɛkɛsɛ more than 200 bags. Ɛna egu so by vessel. Yes. Ɛna ɔyɛ ɔ export de kɔ ga ayi. Ah. China. Papa, metuo menim menim kwawu nkuro nso. Asakraka. Wɔn na ebu edwuma a mete for the first time. Abusuafo ma alaji alaji maame welcome yɛ new uh, listeners a wajoin yɛn nsafɛ na ebi ado afide na ato ha ha yɛ akoma eight maame welcome yɛn listeners afei na wajoin yɛn on on board na yɛne ɛyɛ Alhaji Farouk Al Wahab international diplomatic consultant ɛne yɛdi nkɔmɔ. Wobisa panin biara wɔ Ghana ha a, deɛ nti na yɛn ho kyerɛ so Russia Ukraine. Covid ba yɛwɔ ahu Russia Ukraine aba. But can Russia Ukraine damage ɔman Ghana ɛma yɛbɛdu baabi yɛadu yi anaa? So ɔpanin in all the discussions ɛne nea yɛreka nyinaa yi, ɛnɛ beginning of this year na wotɔ $10,000 wotɔɔ no 6,000 Ghana cedi anaa 6.3 million Ghana cedis old cedis a ɛnɛ wokura 150,000 Ghana cedis because wosesa $1,000 a that is where you are hitting that is $1 to one 15 cedis bɛyɛ 70 or 80 pesos. Is it because of Russia Ukraine ɛna ama yɛ cedi asɛe? Yɛbɛtumi aba back biem? Akoma FM.